Yamo ko babiem ne na wase umre no wadaje a wodi amaye titio pa wa fe no wasori no wada radi asede so refia adom bi o abasa kese bi na da wo so ama nne onso watumi asori bia na refi nne enne ye 1st August ye wo 8th month ni mo ni onya mitumi ye nie nensa no nyuma no bi nie otono bu asio oye ne fe momra meshe ni onyami tumi ye nesanu nyuma ye fe o she kakra hwe akura 8 months no mo ana refi ho enye by chance o na adi wura mu no enye di bi a wanya bi o nyi wa ho fe bi o enye osika bi o adom no ti so refi hu a kai na dana se so wonu o do wa hyase free January and we be 1st August mo no onfa untwa bosome nka ye nyina mo wonni won kwana emmen e wasase so kansempa ma ho se na ewutu wei se wo so pese wudi 90 years ansa na rade nto ne sanfra wa esanse wo ka na ebebe mama ho se mpokura wo yare da ho se yesi yare bi wo ho now say yare ni nyina eche menya 90 years menya 100 wodene wo ho a ebebem ye de ya no ka no eno ha na ye adwuma ti ene wote wo na wo de wa no ka abubuo nsem na yare ya ne bekumi o na adwuma na menya bio na se yasa bacho ene 1st August yesi bosome fofrom fresh enu atwam July atwam kokora de esi ye nura ne July ni nyina ko nti de esi ye bia woni anye won fa mewura nem we move ye koyanim bosome foforo kura ni negative attitude ni nyina enyi free ho ene ye fiada de na ne ye 1st August the new month tima ubi bia wo ye bia no ahoke kameram na sade obeye no sa na de obetwa bosome ni mo wote ase yanke kan kransensem emema ye ho July na mpa nkoyi twanugu ya shebe bi foforo mo yankan sempa me ho me sure said na wo headline nsem bi ekoso ewo wo pasua so bro no so a ugiri ye se wo de ba ne ye de tudwa mpanifo betimi aboa medafo ebre no beso ye bebia tum na wo so do headline no aba nura mo frema ne ya kono ye fedodo obia konsem bia nsoso na hu se ehu hia se wo so woka na mgiri ye Adom TV se de mpanifo no etienti ombete na omadi hu dwuma won mo a won akwan nyem se agona one of the agona so hon mo baabi obi we kan ne de oboase hon so enna obia ne headline ye beje ni akenkan medin de afia amankwa tamaklo bedwam ba 5:30 pepepe ye ba ye de nwum saa kosi say Monday to Thursday no apostle ni tekute gu be hye nkran 5:45 na Friday si de ye no emno ma to wie pia de news no ba ye wie news na na ya begina ha e de obonkrata no ene Adom online stories na bro nti no ena ye dru emu ya ye de ebrewi enti shadow song ye wie sese ya sports ebeba na sika eno so utwa ubedi o utwa de ye framu ani de emu a ya monfa embaye nti ye wie sports na week ni mu nyina health tips no na ye discuss neuropathy ti me ye sure say by this time ene ye di wie say wantie kura ma no nya nwanwa because normally ya no dog obo ne tofa na fe wo de ne de no so awie nti fa ne frɛ no e bi che wadwe awie a ahosepe beba na fe asemidika na mpensem ya na enkomodie ahodo bi so edikan eba na shanon so wiki mu nyina ya kasafa road accident akasafa ho enra obugufo me sure say Awurade adom nti obia ho ye etitu ni abusua na won ho kan ye no Awurade nkoso ankyekere mo wura wate ono nanim ni oye ono nete ni oye ase enne ebenya MTTD pani na yene no edi enkomo afa yen akwan sem eso bia na ohyenkani no wo fie no make say okodada tie
enkra no dodo no amakwan wo fie muntie da ba waka kire no manso eba waka kire no enkra no mo muntie sabe o mo fie o mo so tietie news no na e fe ne say morning shows when I also mo so nte ensem a ekoso e wo memu nye de bia ne cartoons ene bia de o mo pe no sometimes yen so awofo ne nya bre o mo fie sa no ye no matena se ya afa Adom TV ne yete ho anopa no no so ahu some ye ka asem ne bi wo ho a ono ahu ate no ono so de ebo ne bra nti enai o ma ye nyina ye ntie eye superintendent Alexander Obin or the embe for education will be brave when your commercial drivers pe obia utwika say ye moto say wo hu statistics na de ma no tini nyina ye beka ho asem radio for so 97.1 ye mamu akwaba so kokora afredomo migidi ye say oni abusua ho ye ne adwumayefo ni nyina na yenkwadomonline.com na me fa headlines no emro wo so betime de odie no aba wo 0302211701 702 703 704 0302211701 702 703 704 oba no aye ntiam oba nso a na wallow wo volume no wo TV no so aha sabe ye bedi nkomo no wo phone so sometimes mu tie mo ho na e delay kakra ebe madaroma pa tu ba pa no aka mo de sei ye sukufo wo mu ni school adan no aka na edam ya kwan eno sei em say east ho ba bi apomden dwuma ni ba na bi obeka ye omu ye referral ayarefo do omu kwa kwan ni nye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  ni nyina ha dwen sankomo we num na wo se edidi o sankomo sei eniema social issues no mu sei na wo ho a na ja ya beti MPP ne NDC nso edie no ye bo wo mu jasa o ma steady no ma die nsema maye ye kan ya nsentro nso mi wie nam de mofam na mahu ye adwuma no na sami miti hoi se ya bibia nsi ne yankɔ report ya menya sure so obeti sa asem bia nsi na camera wa nkotwa na sound and sound ye yi a wonte mampani ye project bi no mu ne ade se ye nsentro yankɔ ne yankɔ ankɔpekia medofo wo hwɛ me papa bi ubeda ate na se ye gya ye busua ho ne aba bontene eba ba ye adwuma wo wie kira na bro suso mo bro ye bone be ne aye ekoye ma de a ene praise the lord na nkoye ma de a wo hu sa journalist na so ye nipa boni en wo mo bo botra wo be wie no onya sa de wo tie biem ye wo bebre ebim kra de ahomete wo ma gya adwuma no because let's fine ayawa party atitafo no mu bi minim hawa wo mote ne ma ase minim hawa wo mote ne ma ase na nsentrofo ye position no anya nketewa wo wuyi mpanimfo no mu free ho no mu a yeto so nan anya adwuma ketewa ne ye ne sa no na ye be report na ba wie na ba boro ye ne a se ye se ye tie atua ye nya dwum ade na abete wo mamu ti esremo ni die mu sentro ni die eni hu kwan kura mpo so obi de nsaka no kura because yenso ye wontete a ye de amba ye awoso wo kan ye wo mu nya de bia wo kwa exaggerate wani akwaye ye da bi nya sa na ya kire ye jira ne ba bi obi abayu a wa ban o ye ne internship o ye ne service jira ne ba bi photojournalist bi na no free wa ba bo akora ye ni so akwawie no obisabisa no ho like hu de wa ye eno ane say na we wo civilians ni kra mpo no free ho no mo a mo anso mpanimfo no a mo nim ye nsentwefo ye adwuma ye ne mo na ye adwuma no baako no mo anso mo wie a mo twa mo abro ye na sa demolition na ekoso no enya ko toda and one more at the eduma. And here they are, Central for your court. Central baby, I your ho. Oh, Musa somewhere, ya, and to say, be now person betray no craba. When him so yen century near will cry. Ne Mike here. A tres away in century. Our approach to there be where Mamuncha. Simple. No eyewitness.
ye busa na ono de onue saa de na ekura no say ye robo say de no nkwa ho nkwa puduo na de ball no saa no yesremo ni die mu yesremo ado ya kromfo ana wadi ewu na no asam na waka na ye ba be ka no eno so aye problem for our headline ebra 0302211701 703 na yabadomonline.com Okoboy warns against emotional politics in decision making. So at yes here ebi mo no mdo emotion eye adwuma no nti according to Dr. Okoboy no saa de no yenya na bewi akire no I say odu emotions bi ne niema bi say ye sipo wo nhihye bi mu o mayi mu a yemfa emotions na ye da bi ese de wo ye no ye de beboa nti ye no ho asem okọ adomonline.com wo ho. Now, journalists must be protected to perform their duties safely. Senior editor, Nekasa Adomonline.com wo ho. Seriously. Kaya kra na nam a wose yenya ayi police escort any protection. Ko ye dwuma no ehu. Nanki ye jacket a bulletproof no nyina ye kra se ye me ebie. Ya hye ti ye kwa abonti ankasa na nka wose ye dress ye. Nanso empese ye beske obi ehunhuna obi. Because you wouldn't say, Juma no, and ye be a reporting be any a quack report. So be actually, no Bobby, Bamo Bo on Sun Young Kuma. Quadrumoline.com, some no so a woho, Mampenny, John Dramani Mahama, Deputy Ministers, one a chat to a crano. One more, Yasua, one more in, Genoso Badrumoline.com, a woho, me were first call our humanus, me drop for Papa B, and watch him wakwaba. Yeah. Or then ventures, oh, okay. Yo, Major so a baby na. What are my headline, eh? This is the official Yako Punchdown. Amen. Now, maybe I did about what Tamakuma so car. I'm better if you want to because as in whom one in there after using what a best room, for Mama. I was telling the Ember because to Bakona, the new year, no, didn't I say, yeah, you know, I drop right on there, near me and for Yama, I was telling you, Ember, near my couple of that, in the room of Christianity. Yada se papa yada se ofofro nso so medofo no pa me mo ache mo akwaba medofo low TV ni volume no me mo ache mo akwaba hey nti me so ba wadawo ma low volume no ma ye di enkasa wo phone so 0302211701 702 703 704 and that's all na onso watumi afre aba na ase chi bi wo ayinimu no eno na ha adwen kakra aha nti ma me nko bo ase samo ewo ho samo ano pa me mo ache mo akwa aba yo me ma bi we die me ta wa se pa ma me njesu me josu na me ka sa fro bo asi okay mame fa akwenye nso ntia Honorable Chairman Garba ewa akrofo oba sede odi niema agugu kwemu a oye adwuma a ekwan na enye oye yadana si won kosumi na mintia ya ba mi fotila ba pia ken ono nso wo sha ya ne ma mi edafo a meminde ya nyameboa ya be ni wari yo ya dasi la oboduma ejuma woye awodi atukwan mu awoye nyina ye bompa se enkoyi se de be aboasi nyina benya ya ejuma paifra ya da se papa nya mi shira ofofro nso so medofo ano pay me mo ache mo akwaba medofo pa me mo ache o emi so nte yenka me so te yenka ye mo akwaba
0302-211-701-702-703-704 so betimi edo headline no aba mikro mu akokwa so asante de na meken ai asokore mampon aha asante die akokwa so umeye kwan no maye kama na na hema ne mehine papa bi bechia mo mamu akwaba na mo nso magye mo hwenya misra mo medafo bi abaso medafo low volume no maye low TV no kra papa e mo akwaba Pacho so they say Ferguson mean tie we Bato mesuma so no say Pango edi and studio man Pango me amba matango pa ai pa What's a bambo idea day Pango edi and studio man Aha yo okay Okay yo yeah that's it pa saka one about huma no so be me na no pa me chia Saka one emo akwaba ya ntefia ya bokode Nyankopon adom yentie we huasi anopesu de nwa fe me da se pa ntefia ndiani saka wana nikasefia singigwa mfiwe ntefia kaka me kan say that headline ya o kan see here so mama me kan gagana fo nyede tia enti yesre aban yenna support aban no yesre say omum di ka journalist no no ukadie no omum hwet no mvan omum display on ko tafia ni shamu mani na so wa me tinya ho anka enzem bia ye ente hwe na misre not religion Adom God bless Ghana. Yeah, that's papa nka ya wie de na so menye oba ba akọ se wa no pa me mu achen. Oh, when the fancy ha. E na nka menye oba ba akọ abamu na anyeye. Mwadaroma ye fancy ye da mu ase papa emre ni adaje mesro siko sikatwa ni sisia na ekese ruwadi ba na wo the first draw no ahehye so *281# *281# option e 4 twani sisia na obedi sisia ya wutwa no 10 cedi 5 cedi 10 cedi 5 cedi ti machine ogu numbers no bom bebre sa na wache no kwa wo hia so ne obi be explanation bia wo card bia hia wo behwe mo mo wallet no mu no na gum 1000 wona okro no udi nso a wadaroma frɛ ye frɛ wa fa ye hia wudi ne details bia eno an say oh mensa ka na sika idi aba no kwan so medikoye sei eno ape o sabe ye be sha ofufuro bi nso nkran no so atwa bi twani sesi a *281# option no eye 4 and then numre 8 p.m. pepepe enkwahia menstrual disorders enkwahia numre tune of 8 p.m. edase yakwaba